Gyedie ni say men so me Gyedie eni say eno nti ena ye ka bo mu kwasiada anwumre bia na ye de dwumade ebrewo ene anwumre nso moa munua bema owo ahene echampon ena anwumre nso matena adwamu me ba betenetene dwumade ama yatumi akoye ne na empanifo pi ena anwumre matena se eboa akame ho na yadosuko ewo nyame asem enenso yebetoa yadusua no so yebisa se woye bone a onyame ode bone no bechew anase waye bone no nko ade onyame obetwe waso enti onyame ode bone che anase woye bone a obetwe waso awurade be punish bone a waye bia anase ode bone bechew ewo abrabo no emu eno ne asema edadwa so a anwumre ye ba abetwe ho dare ede bible edi adanse ewo ho abisa se Gyedie eni se anwumre major prophetess Cecilia Bampo watena se ewo afidie eso ojafa suo prayer ministry kranza akrupon ekwan no so eho ena asafui ewo watena se anwumre major prophetess anwumre yemawadwo yema akwaba na anwumre anidie mu awapom tesen awurade adum yede nyame ase se apomden ewo ho sanso ena osofo John Ajay dodo na afre se fear not osofo nso atena se ewo ha enom overcomers gospel family asafo no mu ena owo nkranza eye shalom entamu ho ena wonom ewo eho na ono so efi ba ya anwumre yatena se ewo Sompa TV eso fear not yemawadwo na anidie mu awapom yo yede nyame ase papa sanso ena onipa ba ko a onye hoho ewudwumadie eso asori pani Ajay Samson Assemblies of God asafo emu ena ononso ewo mira memwadwo anwumre wada Roma apom yede nyame ase ena ni otwato a onye kuma ewo nkomo a yedie emu asafo maame Abigail Osei Boahen ononso efri Christ Deliverance Ministry asafo a ewo nkranza amangwase ena ebaye ononso ewo dwumadie so ene anwumre asafo maame yemawadwo yemakwaba yeja na wapom Kristo da ho hwaye yeda se ye abusuafo sabre ya yehunu yabadwafo a ye no odi dwuman beye na wotwemienu a atwam nie ena ye hyase na ye bonkomo yasema eda ye pono so a ye de bonkomo ne se woye bone a onyame ode bone no chew ana se waye bone no nko ade onyame obetwe waso ade we ya achinje kese ebinom se onyame woye bone na uko nanim ekosere bone facha a ode chew a ohunson asembia ni akire ebi nso se waye bone no nko ade ubenya bone no asotwen we ni achinje no nepo enoti ena ama ye pesa ye kire Gyedie esan se Gyedie egu ahodo na ye the Bible edi ho adanse na wotwemienu etwa mu yi yesua aba beduru se bone ne mraton na se woto mra no a waye bone na ye bone no nso de a eho asotwen ewo ho onsa ebeka ebi nso se daabi woto mra no na okokosra ye de achew na ye de chewa ye de achew forever eno ye enkomo no nefa bi eno nti na ho ahia anwumre se ye toa adesua so na ye de Bible di adanse se wo ye bone a awurade de chew ana se obetwe waso major prophetess mama sha se wo ho enom na mimisa wo se abrabo eni nyamesoma ye wo mu yi mekoye bone a awurade de me bone a maye no cheme ana se obetwe maso medase ohineba nyamishram efa kwanya nso edamwase nyamishram afen so mefa kwanya nso chia ojafa suofo nyina medofo pa
atiefo a omrohwe ne wona wetie nyina nyame nhyira wo bibia nyame so nhyira mo samu de dwumadi ati sei aba amayen se ne wona ye Gyedie enyina so ne betimi agina so ne ate ne ma bia sei me ba cha nya me kan nyina ne se ana de obetima se ne se wo kan Samuel ngoma etoso mienu eti yedu ba konyimu nan o se na David suman obofo ma okofa oba no ba ne nchen na one ne dai asem na nyina ne se David na oye wo hene kase yate ye kan twere hu se David wo hene kase na David ye wo hene bia nyame na wodom ama ne borso ye kan David hu asem ne ema asem ne ma wo ye nyina no nyame dono na ofa na kwa yire yurapo yire ene ne dae asam ne shi nyame yi na nyame kan se osoma na etan koyi na te na etan ekoye nyame se wo de wo ye na hintaye enti sa wo kan 2 Samuel 12:12 na wo so de wo ye na hintaye na me de medi asam ne wo Israel ne omani nyina nim awia kete na de Awurade ye ne se abra ba ne sa no David onu no ho na opa chew Awurade de chen na Awurade de chen no Oma asotwe wo ho ode che no nyina ati no asotwe wo ho for se enkrante ne ba Amsterdam ne nua ba ne nua ne jaba Amon ono so kofa Amsterdam nua Tama wo ye babunu ka so ye virgin enti asam ne hye Amsterdam ye enti ebere bi druye be 2 years eti wanka ma ne nua na ehun ba ne nua ntwitwa ho no okum ne nua Amon enti David ti asem no ohwe fom sunsuan atadiem because kwan a wo fa so no ade bia wiase obeye ade atia wo bi no nyame e wo ho kwan se wo twom so na nyame ye nyame nso se wo sra ne se boni wei Awurade fa kyeme Awurade betumi de akyew na Awurade betumi de akyew obetwem waso openso obetwe ye no nyina ati no obetwem waso na wode asem no ade no so ye na kyew de obeti ase kakra ne ye beti ase kakra ne se obetumi akoba adwaman because me wasafo akoba adwaman na me kobo ye no manum ho me ba ye sofu ma me srew wonpo ye bo me koba adwaman ba be ma na me ne koba adwaman na menim se yare bi wo ho ba yare ne koba adwaman ayeme ba ye ka sofu ma me bo me na Sompa ni fo bo me ye pa ache wo no nyame de ache me wo obetuma agye me nkwa na mom asunsunsun so ya asotwe yade ne de mesaka andi me zan twi nti saa asotwe no a ensunsun so na ya asotwe na ye yade no nyame ne de ba ana se mistake ne de ba ne de ba de me koye ye no sunsun so aba aso no no ba me kra ne de memi nu me ho pa ache wo no nyame de ache me na ehu asotwe na eye yare na me kosi aye ne de emfiri ho enti se ye mimisa se obi kobo sebe oye bone adwamamo ho bone na onyamu yade a nyame na ama na nya ya sa yade eye ene nyame na ma ni nya ye ade hwan ne ma no adwene a okobo se adwaman on se ade bia ye ya ene nyame asembo ebra no emfiri nyame ye wo bonsam ye wo nyame ne ye wo nyame enti ade bia wo ye a wo ni se ene nyame asem nante no emfiri nyame enti obonefo no sunsun me ama me kosi asade amane no nyame so okay me de achew na mom yade ne de wa na akofai enti wo banu maduro akopom se wa ankasa se wo bewu se enso so Awurade be pagya ne nsa ma wo on se abra Moses abra ne quotation na pesa wo kan ya we ma kan ma ya kan mate enti Moses ade a wo ye no na eye nyame ya se fa aba ne tse ne bo no so ma ensuo mra ba odi aba ne bo enti ne nyina mu no nyame amana nkoduru Kana na oma odi na tse gu Joshua so na Moses nyame kyere ne bepa onkoso nko ba nyame okoye se okowo ho no mo no na bonsam epre mu ne se eye ne dia ba nyame mani hu se
wa wie ya na wonu no ho no wo de ache no ba mu ne de wa makwan ma bonsam anya den amfa de nyame pe ena woye enti wo ye bone a onyame de chew onyame de wonu ho a ba obi wo ye bone o se maye so ta say maye me yesofo maye minim kwa mefa so ane ye wo obi won so ye bone a wotimi nu ho se sa bone no me nkwa ho biem enti wo nkwa ho biem na se me ka adwamammo no sabe na ne kosia na oba na ne kosia bibie ni ho de a nyame age wo ni problem ne mom se bibi wo ho e de na se wokosia de a ene de ne nyame na etwwaso eye wan kasa wo bone no enyin wakona ne nyinsa bone ana bone no so abeso aba ama wo se wo hawo ana wo hawo no so ebe nyina bewie de owu me da say mesan aba hobio major prophetess ena mama Cecilia ena otenenka eno fear not ma membra wo ho enom na mimisa asama edadwa anwumre ye bobo hunnie se woye bone a nyame de bone na chew ana se nyame twe bone ho aso ugidie wo sa asem we ho ye de wen meda so wa hene mmefa konya so na mmefa seda kase ma ohwefo no watifo Mutiti ne mesofo panyin Reverend Grace afọ wotichiman woni Pastor Rich ne sofo yima mechi o munyina nokwasem ne nyankopon asem no nokre ya ma meka se nyame nhira no pa ne asofo aka me de me hu ne se onyankopon de bone che na ode che wi a asotwe wo ho so ye den wode ma na asotwe no so enya mistake obeye na de baba erade na ye den na aka wohwe awurade asem o Genesis chapter 2 verse 17 ehwo na nyame ka kire Adam no na yire se edamo bedi bie no mo beye den mo bewu enti se Adam no na yire patch wo so man patch onya ne ho asem na meka enti efiri wa besi se Kristo bewu eje ye nkwa ena okofom na se woye bone na wosra nyame de bone ne beye den ebecho but owo no nyame ka se ebe ya asotwe am bone am beye no ene de mfiri ho wonyini din fie ti se matusala kura na one day sa wo na ya so twene de wontimi ndoje Hebrews 9:27 wo se de ho mo nipa bia so nipa bewu na wo achi atam wo yeden e wo ho nti ye wo no menu e wo wiase a onipa wontimi nyeden endoje ene wo ne de atam wo akonya wo ho ma onipa bia wo tie me na nwumre se ye fom ye nyankopon ne ye nu ye ho a nyame ode bone ne be yeden e beche ye ma me kan wo se ye obi ho no ma nyame wantwe so a fine ene de e wo nyame nsem but se wanye lokese no so twe so a e se wotena asotwe no mu but what you say yeah santi Genesis 2:17 na mekenka na mekan wasem no wo se bone ne papa hunim de aduan de mamu nyina da mo bedi no wo na mo be den e na mo di ye enti bra yankopon ba na moti nyame nka na omudwane ye no ene de yante se Adam pa nyame chew ba nyame fa kwa bebre so nipa nante ya de besi apamfoforo mu a ye be hu bibi se ye fom na se kopa chew nyame de be den wo de beche ba wo na ye punishment ne de Adam nyini nya na 170 years eso sa punishment na ye wo ne de nyame anya mfiri no so enti bone de yankopon de bone ye den wo de che na sotwe ne de wonsa be den wonsa be ka enti yenkan me pese kenkan ma me Hebrews chapter 12 verse 4 to 8 Hebrews chapter 12 verse 4 to 8. Me tell reason why entra say nyame de bone chew na o more punishment no say we yamfo so na say awurade antwewa so a it means unkwaje no kra no na woni unkwaje wanyankopon nsem Hebrews chapter 12 verse number 4 to 8 Mone bone edi akon munyansi anonkoduru mojamu na more afi afutu a ekasa kire mo se mano se meba mu awurade asotwen adeketoa what enti nyankopon se meyemu na asotwen se yeden eyade adeketoa enti abusuan na ahwefo ATM no ese ye extra careful e wade bia ye ko nanso oyi won aten a ma wakoma nti wose se wode bonne che ne se oyi aten na se wotwe yaso a onipa bia hwe no ama na koma ngeden antu obeche reason wanta ese wode bone che no more punishment ko na dia awurade donno no na otwe na so onipa nyame don te se wo ye bone se nyankopo antwe waso a it means
odo wunti no etwe se wode bɔne kyɛw na watwe so ma ya asanso de anakoko body am say next time manya dan enkoye we bio John 8 ba de oba dwamafo no ko Yesu nkyɛn no wo se obi a move fa me so menya dan me move fa me do ho akyɛw na mo kɔ na enkoye bɔne bio na de kyɛ we anya dan ama wo so enti nyame de wode bɔne kyɛ ba asotwe ne de etwe se wode otwe aso kan si 8 no na ɔhwe oba bia ɔgye no reason is say operson ɔgye wunti na wɔyɛ dan ɔtwe waso enti wo de wogi tum sɛ woyɛ bɔne awurade de bɛkyɛw na ɔdɔ wunti ɔbɛtwe waso na ɔbɛgye wo kra nkwanti ɔbɛyɛ den ɔbɛtwe waso ti nyame de bɔne kyɛ but ɔtwe aso nyame de bɔne kyɛ nanso ɔtwe aso yɛbɛda ase bebree ɛne Gyedie a wakyerɛ mame mbra ɛyɛ asafo mame Abigail hɔ ɛnom asafo mame Abigail ɔsɛe boahe ɛwɔ Christ Deliverance Ministry asafo no emu na mimisa ne sɛ nyame de bɔne kyɛ ana ɔtwe bɔne aso enkomo yi Gyedie ɛwɔ ho ɛyɛ deɛ wɔ he a asafo mame amen erade enhye nyina na onkoso amaye na asemu nimdeɛ na yenkoso anomu asukose ya na ma wona wote oyere mu no afi oyere ni mu abeka nkwaje ma ho amen edikan no wo ka asem bi sɛ bone eyese wabu mmara so. That was what the Bible automatically say. Okay. It is a transgression of law. So obi abu mmara so automatically 1 John 3 verse 4. Wabu mmara so dey awaye bone. And now question na kwa akogina say Yankopon wo de bone ne kyeyen na wo twe na so ana. E say asotwe that is discipline and punishment. We have discipline and a punishment. Right. Now, why do we discipline somebody? Or what is even the meaning of discipline? Right. Discipline means to teach something. So we say obi bibi amana hu sa ade we ya no eni kwan san ka ye ni sa to train the person so umane nimdia foforo bi e wa ade no and to transform. So obama na sesa afri ade na oyeye no ho. And now there is a differentiation ewo punishment and discipline emu. And Yankopon punishing but rather o discipline yen. Right. O discipline yen ewo kwan se send na sofo can say or restore yen send ye be ya ne don no ebekoso atana ho da. Se erade and discipline yen ya ye nhunu ne do send na Hebrews 5:12 verse 5 to 8 no na ye kenkan sisi an ekire no. Enti erade asem no ma esisu dua ma ye hu se erade 1 or the bone che. Or the bone cha on kai biem. Right. Ewo kwan ben so or say by giving his son to pay the penalty of sin. Romans 6 verse 23. Yen kan ya na. Me pa chwan. Right. Ye be kan Roman fo ngoma no 18 ne nchichemu a eye adunu miensa. Romans 6:23. Me pa chwan. Ho ena ye kan Roman fo ngoma eti ensia ne nchichemu eye adunu miensa eno. Honomo ena watro se na bone akatua ne owuo na Nyankopon adom akyɛde ne dan kwa Nyankopon adom akyɛde ne den adom akyɛde a ɛyɛ ne wɔde ne ba ne dɔba Yesu Kristo ne ma yɛn no ɛnna yɛ adom a yɛ sɛ yɛn sa aka no ne na adom akyɛde ne dan kwa ɔde ama yɛn. First point no kwan yɛ Awurade fa so ɔde bɔne kyɛ yɛn sɛ ɔde ne dɔba Kristo no adom yɛn sɛ adom a yɛsom na etimi aboa yɛn ama yɛnya bɔne fɛfire no ho asɛm to by confession say ye be pay mu aka by what by faith say ye pay mu ka Proverbs 28 verse 13 mebusem no mpatwan 28 verse 13 na ye hwe bibi e wo ho say sanyema we nyina e kokoso a say wugye ne doba ma eya adom ne dia forgiveness abeye adwuma wo ho because bone kese a woni pa betena asase so obeye ne say onhu ne Kristo ama won nyane ntoa Yesu mogya no na mogya no nye ne nkwa eno ye bone kese a waye ade tie woni padua a wo koda ama ne hunu gyamu a wonya nkwaje ma okra no mebusem 28:13 no dia otro ana oka wo ho ne say dia okata ne mra ton so no onye prompro nya okata ne mra to so no nye prompro me oka na ojaye no thank you obebu no mobo amen
nti dia oka na ujaye no obehu no mobo it meaning say you confess ya forgiveness a year adwuma right and we confess by faith right that was why Romans 10 verse 18 so be kan ye no say ye de ya no pam kan wo gidie mu a ogie aye adwuma ama yen enti say etiefo ene ahwefo say ye be pam aka say emfa ho ne bone na waye no ene the quantum of the sin emfa ho ne waye nyankopon enam ne doba Yesu Kristo ne so wose nea onim bone no ode ne be ye bone mpatade ma yen se ne be ye ayen ye bete ye ho free bone ho enti automatically God forgive us our sin but for you to know say ade we am ye yen enyanti na watwe so. But in our local dialect we misinterpret languages enunti na ama o fatwi Bible na baby obeka che o se fafre baby so obeba beka che o se fache but it's all mean in the same content because a tree ya wo akwapim tree ya wo mfanti tree ya wo asante tree ni nyina ye tree kasa akro na bi but ni nyina meaning different kasa mo ha ya beka se kwa bi beka in different language and a different but ni nyina meaning kona enti yen adesua mu no esisu dua ma ye hunu se Kristo de bone cheyen na wo de cheyen so a o cheyen na so esan se obeji yenti esan se obeji yenti esan se ye ma na on pese ye yera banti obetwen aso na watwen ye na bata ne ho na otwen aso o ma yehu se ade mu ya okoye se ne mama sisi na o kan se wokoba adwaman na awurade twen aso a na yade na ba na wahunu se ade we ya mekoye ye no ne hunsu nsanso ena abansi amen yebeda asafo mame ase bebre na menko asompa ni ho enom na me mbisa ono so asompani baby a ya bon komo no aduru akasa fo miensan nyina akasa ewo asemi eho utie de wo maka na wo de to de ho a ugidie enesen o wa ni da wasi ni na bible na yisu okay se ni omo kan ibi na no so ni mu o se boni wo yo boni a na wo nu ho me ha boni nchako asa or bekan se bu gina du so no ho na sere bon pacha na ade ba ko se etobiribia nya ye hunu se biribia atwam I want to so no o ko bi nyame no nima enanti right dispensation da hodo a atwam no tetimire mu no boni ya na ye no na punishment na se asotwe no e part once instant nti boni wu ya boni na punishment na part once wa bra na nyame Israelfo nam no se wudi uya boni bi tie awurade a atoa so nyame timo boni no so asotwe bro ye hwe bi te se Nebuchadnezzar o di boni eduru ba bi no nyame na daraboa ko dan wura mo wie wura yes aboa ko pense nani ba na ho so bre ntira me pasem 20 ntia sa no ha nani ba na ho so no ababo se nani ba na ho so no o sa che nyame man be den sa ba ni party bi ene wo ho no ba wan no ne fe nso ati hunu Israelfo mu so no ye pani fe ne Kora Datan na Abilam o mu so ka setia e to say Moses se Moses achina no ho Nebuchadnezzar de no ke be hunu wo Daniel chapter 4 verse 32 to 37 Nebuchadnezzar de no ho ne bi hunu be ha na sam nantie miensen yi Kora ne Datan mu sretia Moses se Moses nko na nyame afro wo kira ho dodo na wo Moses ne bufu na ne wira ho ye no nyame so twe mo aso yebetima kenkan kura yebetima kenkan Numbers chapter 16 verse 20 yamhwe ade kakro Numbers 16 to na ye nhunu difference ye wo apandada na so twim ene difference aba apafofora so twim ni nyame hwe Mose ngoma numere no eti dunsia chemu aduno chechemu eye aduonu eno ho na watwero se na Awurade kasa kire Mose ne Aaron se montwe mo ho mfiri asafo yi mu na memene won amonom
na ɔde wɔn anim butu fam ka sɛ onyankopɔn a woyɛ honam nyinaa ahonhom nyankopɔn ɔbɛɛma baako bɛyɛ bɔne na wobo afu asafo mu no nyinaa na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ kasa kyerɛ asafo no sɛ montwe mo ho so mfiri koraa Datan ne Abiram tenabea ho na Mose sɔre sii mu kɔɔ Datan ne Abiram nkyɛn na Israel mpanimfoɔ di n'akyi kɔɔe na ɔkasa kyerɛ asafo no sɛ montwe mo ho mfiri nipa abɔnefoɔ yi ntomadan ho na monka wɔn bere biara na wampra mo ne wɔn bɔne nyinaa ankɔ na ɔtwe wɔn ho so efiri koraa Datan ne Abiram tenabea ɛho na Datan ne Abiram firi adi begyinagyina wɔn tomadan ano wɔne wɔn yerenom ne wɔn mmɔtafoa nyinaa na Mose kaa sɛ yei na mode behunu sɛ Awurade na ɔsoma me sɛ menyɛ nneyɛeɛ yi nyinaa na ɛmfiri mia sɛdeɛ nipa no nyinaa wuo na yenum bewuo na deɛ ɛto nipa nyinaa na ɛto wɔn a ɛneɛ na ɛnyɛ Awurade ɛna ɔsoma me na sɛ ade foforɔ na Awurade bɛbɔ na asase bebue n'ano amene wɔn ne deɛ ɛwɔ wɔn nyinaa na ɔnam anikan asane akɔ asamado a ɛneɛ munhunu sɛ mmarima yi abu Awurade animtia amen kasatia wo da yehu sɛ woyɛ bɔne a yehu bibi yɛhwɛ mfiri ha bɔne a wɔbɛyɛ no wo a woyɛ ho sunsuanso ne ba wo so ɛnka nipa a wɔnkyɛn dinka nyame pɛ sɛ wɔpra asafo no ɛka Kora ne data no ho ba Moses srei ɛde ma asafo no nti nyame pa asate mu Kora ne data mo kwana ne abil ɔmo na wuram ɔmo nyinaa ɔmo kwana wuram ɛna Moses sɛ nne no mbɔmu sɛ nyame ɛna frɛ me because no mo anyini sɛ Moses nyame na ɛden ɛfrɛ no ade ba ko a yehu ne sɛ bɔne bia nyame de kyɛ na Bible sɛ bɔne ba ko de o yɛ de nyame mfa nkyɛw da ɛno ne de ɛne so bɛka sɛ kyɛ ho kronkron ɛne de oboa never kritia ho kronkron a Bible quotation wo so kritia ho kronkron a ɔmfa nkyɛw wo ho kronkron no that time na ɛma sɛ ne yehu ne ntafo ntina nyame de hyɛ nipam na de fuom ti ɔmo de yɛ adwuma na ɔkasa tia nipa no na ɔkasa tia ho kronkron ti ho kronkron kasa tia no nyame twa so ebi ne sɛ abihu ni ɛna Kora ne data ɛkasa tia Moses sɛ ye wɔn nko na wɔtumi nyame afrɛ no sɛ tumi na wɔn mu no ho kronkron na wɔn yɛ adwuma that time Yesu Kristo man kronkron man ntina nyame de adifo no ɛna kasa yɛ adwuma so na honhom no ɛdɛn ɛna wɔn yɛ adwuma na kronkron na ɛwɔ mu that time so sa dentie ti nyame twe waso the second can baby to say me brenti bi to say besasa on so nyame twe na so ko first kam kuruwa ɛwɔ nyakopon fie de konom nsa wɔn ne mpanafo na yire no me nyame so wɔde nsa ɛtia bɛtwerɛ dan ho ɛma betasa so twe bai da no a nyame sɛ o ma ye kadiafo be kum no ɛna so twe instant one na mekan wo sɛ wɔyɛ bɔ na so twe na bandana o betasa hia ne wo ma wo wie mama bo ayi dim sɛ David so ehui na so twen bai David ya ofa besa pati Uriah de besa ba no Nyankopɔn twe David aso sɛ David nyame sɛ nya wayi nti sɛ bɛka gu me hu finti akwara no de mekunu ɛma ne ntana ase David di muyada ɛbɔ mpaye ye ne manyinara so still abofra no wi o sa dentie nti titimire mu bebre wo titimire mu no ne nyame konfa so a na obi ye bɔne watwena so no ene mire yi no ye de no ye hu ne sa adom no ntie wo ba bɔne bi aso twe wo ne ye wu bebre be ye wu ya de bebre be ye yare me hu ne be yi fa firi yam bɔne a ye di bonyame gise bia ayi apam foforo mu ayi osoro sen na ye hunu se asomafo nyuma 5 wo ye hunu se sai physical punishment ye hu bi wo osoro sen Ananias Safiria apam foforo mo nko na nyame twa mo aso ba ye hunu bi na nkura asa nyame betwa aso nyame ka asem bi ho de mo kenkan yan kenkan osoro sen ayi 31 yankin kan se mo de wanya asomafo ya dabi Jeremiah 31 yankin asem nyam kopon wo ba pam fufuro mu no woni yen pam apam bi right
Yeremia 31. Odi for Yeremia enwoma no eti aduasa baako. Mo aduasa baako kopem aduasa. Titemu aduasa baako. Kopem aduasa nan no. Hwe nabi ba Awurade asem nie. Se mene Israel fie ni Juda fie bepam apam foforo. Ente se apam a mene won ajanom pam da mesoso won sa meyi won free Misrim asase so a won de obubu mapam bra meye won kunu no Awurade asem nie na ye ne apam a nano achi mene Israel fie bepam no Awurade asem nie mede memra bese won yam na matwere no won akoma mu na maye won nyankopon na won so ayeme oman na obia enkyere ne yonko na obia nso enkyere ne nua bio se hunu Awurade na onyina behu me afire won mu akuma so akosi womu akese so Awurade asem nie na mede won amumuye beche na won bone nso menkai biom apafoforo mu ne ye ta apandada no de na judgment ne part once wo ye bone a tanto paka gise ayi apamfoforo mu anani safaria mokoton mu ajapade na mu yitrade sieye na mu twa ntoro nyame ma asa so say mu wuyi we wuye ma papa ndi nkan wuye ne nyasigu ye kosie ne ba na ne kunu ile so ba ne bisa no se ayi na kore mi kunu ne oya na wade ba ya sa wo mom kosie no mo na ba no wo mo na kora pepai wo so twa nkonto maame o ti no so da no ene nyame kaya sa pam yi se nabi ba woni ye ne Israel fini ni pa nyina bidafo pepam apam foforo ente se kan apam no de nyame yi won firi mi di won ba no na what bu mra na mra na chew apam to ayi bone ya mra so gu ene kore se mra eni ho ayi hunu bone so mra ni ho abone ni ho ba bia mra ni no bone nya adwuma de ba bia mra wo no bone ayi adwuma mfanto ha ofato na kese mra na ide adwuma ba ye bone ndi na ye bredie nyankopon we ne se woni ya apam foforo apon ni ya pan se kare apam a ana bone ne zuafo ya na atoanso wa wotuo wonka no na ye de yi onye nsa bi se ye nuyo ye sra wode yamfonso no wode kyen na mo de kyen wi a punishment wo ho ode kyen wi a punishment wo ye na ade ba ko so se Kristo ni bia so wura boni ma na nkonkran twen wo fo tema bonsam nya kwan e pana so mo Kristo no wura boni ma ndi punishment bia wo be kom no e bia nye nyame na de ma wa na nyame na de ma wo what say mama kan bi punishment nye nyame de mo bonsam so de bi ma bonsam o tamfu to what kyen ndi bibia o se ba bo se wo firi you so say aduna se na wo sa ko chinchina ana sa abo homone ba bi ba wo so ni ansa kan ho no ma be to ahye wo so na de bebrebe nyondo bebrebe de aba be yew enti bonsam se wo twon firi Kristo Yesu ho a Kristo no wura boni ma na wo twon firi pon no na bonsam so nya kwan e ba akotia wo bonsam ne won fa ne pambo ba so wi fo ma wo be wi no kuma de wasai to won ye ba wo be pese wo say kura be nyame enam do a wo do yenti what boni ye nuye ho a ne ye pachewa wasai den wasan de yem ndi kopem bra obi be ye bone na nani be ba ne ho so a obesan aba Awurade ho no saa amfinfini ho no a bonsam benya kwan nyame betwe ne ho ama bonsam anya kwan aba no yebetimi aka se eya asotwe nyame de ma ya na se otwe ho de nyame ne ba wana mo kwan asotwe na ba o se ubisa kwesi mama ken se boni bi wo ho a wo ya bi wa ko bokoro no ya bo otua nyame ne nyame no bo otua okoro no akobɔ na odi se na wuo ye wi a mo buru be nuai wo se oto kwa ebo odua na wawu won ye boni bia duabo betuma kun pro sama ready nti se mo firi adom na se koye nia enya amra ne di wo no bo odua bo so mo no be chiwa kun fast right so sia se ko nti mo boni de e manyame eyini nsa firi yanso wona me nyame ne ntim hwe boni o so no misa won hwe boni nti se wo ye boni na me ne firi wo so kakra gradually kakra nti beto me binu no bi basra dia won kakra beto me bi kura na wato me aso kura me siase bi nsi bim na fa wura wi ase de wo papa nyame twia so e wo bone e be ye na mom je sa wo nu na wo sachere wadwen aso wo bone e den wo ya chew na wo nu ho sachere wadwen dia ene e bone nda so so na bone so nyame wo su mienu ana o hwe apanda da mu fanto ho ana de maye na de be hwe apamfoforo nso mu de na yebetima ka se nyame o su mienu
mame bo ka so yesu bo ja no nti adomo adomo na yensa when the podcast him say adomo nti yentena boni mu na ya bita adomo na yende dispensation ni de ye grace yi de nyame toye papa nti wo bo mo te ye bribia mo modin ko heaven because what the adomo na tom yen when the karana de wo ye bonana na asotwe na ba wo ye bonana asotwe na ba na ye de adomo nti wonya bre ekwa wurade nim asese bo fa cha wo de chew once and here nti adom nti e na basa no adom no na yese bia nyame do bisin bi ni awon to so bia so kon fa so a wono mo nante mo nante hye nti wo ken se san na edi akire die won ye nante se ne won titi for nante ye no manansam no wo da hye karama nsa ne twena baba ne music to twene ba ko fuwo na ko di no ho e ba to twene to twene na ma no nyina sa asifam e na mo mama eron ko ye tika na ntwie ba se bebe sum be pe ade be mu fisika na ben fa be ko wura boni mu enti na yatamu adumti ne me yeden ade abaye amensa yetumi eye boni yini yasa ba wura nchen ye Kristo Yesu ne hyehyɛ a Onyankopɔn ma yesa pam foforo edie wode pam se wode asem ba hye adinim ne bi nkyira kwa se huru nyame ne wa hu no to kan wasem ye kenkan no obi nkyira ye sei ase no ya bi no na mmom ye boni a na ye nuya ho de a wode boni be kye no yeden on kai bi kan boni no na nyame ma ya ko akiri do asa bi fatam kare boni no na ye na titimire mu na nyame atwe Israel aso no wo ye boni a afi bi adura ye ko bo afode pata boni o afi bi adura ko ba afode ye sere boni fa che no nyame on pepa boni mu ni fi boni so ke bahu nti afi bi adura ge de muro mani muruburo ni enyen kukunum ni sa ko boboni afa bani me danse sane Gyedie ni sanjumade na wani guso a wo hwɛ wɔ Sompa TV so kwasi ada nwumre bia yɛ tena ase nti sɛ nwumre wa bɛka yɛ ho a ka kyerɛ obi na ɔno so nka kyerɛ obi sɛ Gyedie ni san no ne brɛ aso yɛ tena ase ɛnkyɛ aboafo ɛbɔ yɛ chidom yɛ de wɔn ho nsɛm nyinaa ɛbɛbrɔ na nwumre yɛsan ama okwan na waba bɛka ho aba bɛkyerɛ wadwen dwumadie free TV so a ɛsan dane ne ho ɛwɔ Sompa 90.7 FM ɛwɔ Nkranza afi Sompa 98.9 ɛwɔ Sunwaye Bono Ahinkromu afi Sompa 93.1 Asante Man Emu ɛyɛ Kumase ɛhɔ nso ɛdan ne ho ɛwɔ hɔ ɛnom Major Prophetess ma membra wo ho bi na mimisa sɛ okan Bible no ba bi a ɔsɛ ye nipadua yɛ Onyankopɔn asɔre dan na wa wo bɛsɛe asɔndan no ɛyɛ sɛe na Awurade bɛsɛe wɔn so enti no mebisa sɛ mede me nipadua kɔyɛ bɔne de a Awurade bɛtwe maso sɛ Bible no aka sɛ Awurade bɛsɛe wo na sɛ mamfa me nipadua anyɛ bɔne a ɛne deɛ mefa me ho di anaa ne yɛteɛ ne sɛ womfa wo ho nni mepatɔ yɛnka asomafo ɛti nkono nyimu baako nko asomafo no ngoma no eti enkono ne nchichemu a baako kro no kona watro se Saul adwensachira na Saul a odaso home ahunahuna ne okum home gu Awurade asuafo so no ko osofo pani enchen ko sere ne nchen ngoma se ode kɔ Damascus akoshia dan mu na sɛ ohunu nipa bi saa Gyedie kwan no mu a melma o ema o wɔde wɔn homa mu aba wɔde wɔn homa mu aba Jerusalem na ɔnam no ɛba sɛ ɔbɛne Damascus na mpofrɛ mu han a efiri soro bɛhyerɛ ntwa ne ho hyiaeɛ na ɔhwee fam na ɔteni bi a eka kyerɛ no sɛ Saul aden na utame amen famisiwa ose se manfa me nipadua ankoye bone nso a ene nso nyame bese me ana right Paul bra na all tie asum Christopher no na Paul nya wono ankasa wo okwaje nwoma ne wi a wotumi wo wona wafa wo mo a wodu omokoye adwuma na otuo omoka wagye won ntaade egu won kon ho wono no kon waboaboa no wi a otua wo ka enti nya nipadua na ode ko ye bye se o kan ba wo se na abra Awurade kasa no na wona one na ekɔ ne nyina totori mu wo mo tene no nanso wo mu hu no hwe ba sɔre de ahwe fam no na ni frae enti Awurade adom ɛna wo ma ne chance se
sɔre ne kɔ Damascus kuro no bo sieni bi ɛyɛ den ɛwɔ hɔ enti wɔkɔ so sieni nanim ɔno na ɔde ne nsa gu ne so bɔ mpaeɛ maa ne di nansa ɛwɔ muadadie mu na Paul sakyera na dwen efiri ne yɛ na yɛ den ɔtie ne mu no enti wɔamfa ne nipadua ɔrekɔgye nwoma no ba wantene ne nsa wanya hwe na mmom no ɔma kwan sɛ wɔn a wafa ɔmo tie ɔmo ka no enso asotwe ne baayɛ no wɔn mom aka ne ho no obi anhwe fam obi ani mfra enti sɛ nyame asɛm aka kyerɛ sɛ yɛ nipadua yɛ na sɔre dan sɛ sɛna ɔno nso bɛsɛ yɛ nea hunu sɛ me boa wɔ bi sɛ ɔnkum wɔ bi a so anaasɛ me yɛ takra wɔ gyem enipa bi ɛwɔ adeɛ bi mu a ɔhaw bi betumi ayɛ dɛ atɔ me ɛfiri sɛ obi wɔ hɔ a ɔnkɔ korɔ no bɔ by ɔde nyansa ɛne nneɛma bi a wɔtimi yɛtimi de kɔ akoa na yɛtimi de kɔ gyina kɔm ɛtimi de ma wɔ bi by ba deɛ dene a nipa no bɔ deɛ bɛba abɛkyɛ obi betumi atɔ dɛm mu deɛ wɔ ho korɔ no deɛ ba korɔ no deɛ na wɔtɔɔyɛ no ɛnyɛ wɔn na kɔtɔ ne yɛ na mmom no ɔne deɛ obi na akɔ bia na ɔde abɛba ɛto deɛ dena wo na wotɔ adɛm deɛ ho bɛkyerɛ asene deɛ ɔno korɔ kɔ faayɛ no enti sɛ onyame asɛm ka kyerɛ yɛn sɛ nipadua yɛ na sɔre dan yɛsɛ na sɛ na ɔno so bɛsɛ yɛn nea woyɛ ne yɛdi kan sɛe nipadua no ankasa dada ɛfiri sɛ moment a na yɛka asɛm asɔpa yɛka asɛm bi sɛ nipa wadwen a wode bɛnante na kane na nipa yɛ bɔne a ɛntam so na nyame yɛ na firi hɔ na anaasɛ wɔde bɔne no twe yɛ kantantam yɛ enti wɔde anane asensa fɛrɛ deɛ ayɛ dɛn ayɛ mfato ho enti saa na teɛ deɛ a na ɛnɛ nso no anane asensa fɛrɛ deɛ ne yɛhunu sɛ yesu ni hɔ no koraa no ɛyɛ ntam so ne aka nyinaa no ɔde berɛ ɛma yɛn enti sɛ wode nsɛm bi tie enti ate sɛm bebree wotie ate sɛm bi na sɛ wode ɛsɛ wankasa wo kra honhom onipadua na wonya yare Abraham fa nipadua nkɔ yɛ hwene o mate wɔsesɛe wɔkyema deɛ se na meka wɔn wɔsesɛe wɔbɛka sei wɔbɛ ɛno timi ama onipadua no koraa nso yɛ den ɛsɛe efiri onipadua so enti yɛnka ne saa na twera ne ka ba ɛyɛ kwan bebree so a yɛntu anamɔn yɛntene yɛnsa yɛmfa yɛ ho nkɔ ɛnso yɛkra ne nipadua no yɛ den ɛyɛ saa deɛ right me da se bebree major prophetess Cecilia Bampo Ujafo so prayer ministry ɛna wote ne nka no fear not ma memisao Bible mu sefa hen ɛna ɔka sɛ yɛyɛ bɔne a Awurade ebetua ɛka sansa yɛ nkyerɛkyerɛ a yɛfiri yɛ mɔfra sɛ nyinaa na ɔma kyerɛkyerɛ yɛ ma yɛhunu sɛ woyɛ bɔne a Awurade ɛbɛtwe waso woyɛ bɔne a Awurade de wobɛto bɔnsɛm gyam woyɛ bɔne a Awurade bɛyɛ sɛ Bible mu sefa na ɔka sɛ yɛyɛ bɔne a Awurade bɛtwe yaso amen yɛnhwɛ onyankopɔn asɛm ɛwɔ Deuteronomy chapter 8 verse 5 Mose ngoma ɛyɛ Deuteronomy no eti enwɔtwe yemu enum no ntwetwemu a ɛyɛ enum ɛno ɛhɔ no mo ɛna watwerɛ sɛ na hunu no wakoma mu sɛ sɛdeɛ onipa tea ne ba no saa na Awurade wo Nyankopɔn tea wo enti brɛbɛ na onipa tea ne ba ɛyɛ bra ne ba yɛ den ayɛ ennyɛmɔ ho sɛma na ade a ne papa na ne maame nyɛ den ne bo anwo so saa kama na ne maame yɛ den ɛtea no nti wɔ se yɛnwo no wɔ yakoma mu sɛ sɛdeɛ onipa tea ne ba no saa na Nyankopɔn so ɔbɔɔyɛ na ɔdɔyɛ na ɔde ne mogya bɛyɛ mpatadeɛ sɛ na asafo maame ɛka no according to Romans chapter 5 verse 6 down no wɔ se Kristo yɛda so yɛmmerɛ no ɔbɛwu ma abusuafoɔ na oyi ne dɔ kyerɛ sɛ yɛda so yɛade bɔnyɛfoɔ wayɛ den wawu ama yɛn ɛno nkyerɛ sɛ yɛnkɔ so mfa saa opportunity no nyɛ dɛ ɛnyɛ deɛ ni kwan sɛ yɛ den ɛyɛ enti sɛ wo ne wobɛte fie no sɛ woma no mmara no hyehyɛ bi no sɛ obu so a ɛhɔ na tea no yɛ den ɛba enti sɛ yɛyɛ de Nyankopɔn pa a wɔne yɛ nante kama na sɛ yɛfo na kwan de a ɔbɛyɛ den ɔbɛtea yɛn na akɔkɔsi Hebrews na yɛka first sɛ deɛ ɔdɔ no na wɔyɛ den wɔtwe na so ne nyina ne sɛ ɔde bɛyɛ den ɔde bɛgye yɛn nkwa mpatɔ to ase kakra enti di Awurade wo Nyankopɔn mmara nsɛm so sɛ obɛnante na kwan so nti woka John na wɔse sɛ yɛdɔ na yɛni n'ahyɛdeɛ so sɛ yɛni n'ahyɛdeɛ so deɛ a ne yɛkɔti na kwan na yɛafom na kwan wɔbɛtwe yɛ so
And what I can Deuteronomy 39:32. Deuteronomy 39. 32:39 right? 32:39. Mose ngoma Deuteronomy eti aduasa mi no yimu aduasa enkono ne yimu a eye aduasa enkono ehonomo na watworo se afei munhunu se mea meneno o nyame ba kope ko na onyame bia nka ono Kristo ho me na mekum enti kwa ba na nyame faso kun ye de onpa de a se na o ka kire Adam no eduwo be den ebebre yen me na me man kwan ono aso na be den obema yen kwa bra ye de ye na ni so mipira o ye den opira na mesa na ono obesa ye den aseye yade na de a obetumi age afi ono Kristo nsem no mensam eni wo po gina ho enti se ye de Nyankopon pa ye ne nyame be nante ya mo beto yen ye mfa ohaw na amane na titi mu na bra ye befum na kwan ne de e na ye ma mekan e betim di prayer den e de aba last you so o tie se me frɛ na meka obetum akɔ wiade ya kye no yetimi buru bi prepare no yetimi twabinsa o ye Kristo ni o wa ba abenu no ho ama Nyankopɔn de bɔne na ye den akye no ba prayer de e da so ho nti de bia meka wa so se bɔne wo te se kotwa ekoro to na ho mia koro no be den e be wu ba twa ne de da so ye den e da so ho enti we kire yen se ya je Kristo de ode no moja awuaje yen na ode ye bo na nyina akye yen no de na etwa se ye mentine ya bra botene ne no ye tene ye kronkro ya bra bom ye mfo woni Nyankopɔn den na kwan na sa ankoba ne sa na se ye ba ye de ye anka se ye ni so de a ene ye yafuma ye sra ode ba che na so twene de ode ba den ode ba mayen yenka 1 Corinthians chapter 5 1-5 no na ye hwe Koronto fo ngoma edikan etinum yimu ba kokosi enum no ne yimu ba ko ekosi enum Koronto fo ngoma edikan etinum yimu ba ko o se wabeka se adwamamo wo mumu adwamamo a eni abosonson fompo ye expect say abosonson fo na obi onim Kristo kura no enye sa de na ekoso Nyankopɔn asefo mo kɔ se obi aware na jayere na mo hwahwa mo ho na mo re anho kɔ ama wanyi dia oye saa ade no amfiri mo kɔ na me de mini ho honam fam de nanso me wo ho honhum abusafo nyina ma na hwefo nyina ma ewure mfiri ho se this time around yesom nyame no kwenden according to John chapter 4 verse 23 o catch oba o se na blebi ba na druse na kwasoro fo be so da gya no honhum de no kuram na wona esoro na sa na nyame ye den wo hwehwe enti was Paul na o to Korinto 4 na o catch o se me no honam fam se ka mayi nipa no ana metu na asen de nanso mo ho kwan be so honhum fam to aso e na mabudia oyes na mabudia oyes atem dada ko se de a me wo ho honam fam ko honhum hia yen awrade Yesu din mu na yen awrade Yesu tumi ka mo ho a momfa oni no enhye Satan momfa oni no nyeden enhye Satan sa na honam no nsɛ na ɔkra no nyame bɛyɛ den ɛbɛgye no nkwa hallelujah amen enti sɛ yɛmfo nso a honkonkro atwe ne ho sɛ de asɔmpanyini kaayɛ no na honam no deɛ Satan bɛtumi de no ayɛ den ayɛ dɛ ɔpa bia ba ɔkra no deɛ ɛnam sɛ Kristo bɛgye yɛ kra nkwanti no ɛna ɔmɔ kwan saa nti wɔde honam no hyɛ bɔnsam sa pɛɛ deɛ yɛyɛɛyɛ no na Satan atwe nipadua no yɛ den aso na ɔkra no ayɛ den amen asafo mame memfa mfiri baabi a fear not ewie sesiai na memisa wo sɛ at that point na waye bɔne na nyame twe ne ho afiri hɔ ama Satan anya ho kwan no enye nyame asotwe ɔde ma wo no enti bi bɛka sɛ woyɛ bɔne a onyame wɔtwe wo aso amen asotwe ne de Gyedifo nyina hu se ana agitum se Awurade twen no so Proverbs 3 verse 12 mebusem ye be kenkan bibi e wo ho mebusem miensa eti miensa no mpacho dumienu ne nchechemu a eye dumienu ho na wakyerɛ se na de Awurade dɔ no na ɔka nanim ne Awurade dɔ no na ɔka nanim sɛdeɛ agya yɛ ne ba ɔdɔ no no amen it means say automatically you have a discipline
the presence of God. And until when from grace discipline committee. You're quite SS no yet me frɛ painful anim ye say bɔne a wayɛ no be discipline wo. Enti sɛ ne ti bia no asotwe no de wobenya kakra. Sɛ ne na mama ne fear not ɛkan. Utimu sɛ saa pepe na tie. Wo rensa wo wiase wo rensa wo ye Kristoni wo guso wo rensa na wo ho na wakonya osa. Wo see say de mama mensa so. Wa ma onsa so na osa kuro no da wo yem. We yet then without the intervention of God, Obenu medro a can ho ya do be kwakoto hospital. A can ho so font me mompaya mama or se kuro ngu sesi ma ho nto. Enti senia honam from eja etia ne ba no na wodo ne nti na wo tia no no sa na wrade do yen into wo tia yen Proverbs 13 yen hwe bibi so ho 13:24 mebusam ninchichemu mebusam eti dumiensa kwa ninchichemu duonu enan eno okay duonu nan no sei na watro no mebusam no duonu no ose dia okura na ba tane ne ba dia okura na ba no otane ne ba enti se wo ye bone na wo so ye Kristoni gidi ni mapa na awurade antwe waso a otano ompa okra yiye ompa se okra ni nyankwa ompa se okra ni nya ahini ni mu hoba right yesu bra ye bre nyina ne se ye benya dan kwa ma ye nkra na se maja bone na meda ho teme bone mu bone ne ye mede na minhuhu sunsanso bia enkame sa ade na meye no mente feeling bia wo ma na ne nya nyame na wo som no se wo som awurade yiye pa wo se wo kra ba afiri akwala no ho a na wo tan mpato yento aso na dia odono no sene no ntem so nia wodono no tene ne ntam so enti wo pa na ya bone wo hwe se enro okowi a obi 1 cedi sena obekwa akowi obi 5 cedis enti so odi free 1 cedi na 1 tia no odi bekọ 5 afi ni ebeba ne sen wo betwituo ni ebeba no na oba no gina wasi bridge e wo kwan mu watwituo nkrofo so agi sika efri baako ene komienu na komiensa nti ntempa na so hu sakola na ye bone na agya no ntimenti ana fa no kwa aban ho koma police fo na omule no omule ne baako mienu miensa akora na adwen beba no ho so na wahu se sa me papa dome last time na me ka asem bi kire asafo ma se me uncle ka asem bi se na yesusu no omde ye nkoye adwuma pa adwuma bia na yafro beye adwuma bia na yafro beye ne enim se omo ha yen when na me uncle ka asem bi se me yemfu wapampam nyi kwan na ye di yi kwan abompa ye se emfu na emfu kase na hwa na betimi atia ho biem kase wo hwa na betimi akweti aso sabra na yante ase ye nim se na niema na omode ye yen no na wo ha yen but nie na opache nyina ne se ye mo ye ho so na nyame nya ya na dom na ye nyini ware te ye ho firi ya abusuan ho so a eno so hwa na beba beka che se bra bekọ ye we mame bra bekọ ensi enti se ye dowa na ye tenom enti se awurade no wa obehwe wo se obekora na ba ama wakọ se yem medi twato no ye nkọ Proverbs 23:13 mebusem eti aduonu miensa Proverbs 23:13 mbachwane mebusem eti aduonu miensa ne nchichemu aye du miensa eno eho na wo se mfa atenatene nkame abofra na wo de abahwe no a omu amen mfa atenatene nkame abofra no enti awurade mfa atenatene nkame yen right because what thing aso ayenwu what don't for how no more try anymore you are burning yourself into heat say go the best friend na just say dia fa wo jamu no etimia bright am yehu ne fe na eye no enti say wo ye bone a na awurade atwenwaso otwenwaso a onfa wo nko owu mu na emom wo otwenwaso ama wani aba ho say ni ameye no etia merade mmra amen amen yebeda ase bebre na makai etiefo se ugidie ni sanjumadie na waso egusoi ha eye Sompa TV so jumadie esan dan ne ho ewo Sompa 93.1 FM ewukumase Sompa 93
sorry Sompa 98.9 ewo Sunyane ena Sompa 90.7 ewo Nkranza ho ena dwumadi eda ne ho meka wo say enche yabema kwan na wabamu aba be kire osu gidie se woni awura no ya adwen ana se woni wo mo nya adwen eye gidie na ye kire ye dwumadi ye sononko ne sononko ene se ye fa asemba ko bi ato ho a inya daje de na wotwe nan ene dom suko esua de aha na nya ni ayeje achinje ye kire nimdie e de bible di adanse ewo asema eda bamaso no ho na aboa ma yate ase eno nti ena yese ugidie ene sen ema yigidie mu to esan se gidie firi nyame asem tie mu ena eba nti wada Roma wabeka ye ho a aha ye Sompa TV so ka kire obi se ugidie ni sen dwumadie no aso ye na aboa fo so yasene ase emra ye ba ye beba bebisa ye ho se wo ye bone nyame otwewaso ana ode chewe ba be si ye gidie pi ewa asem no ho na ye de mfanto ho bebre atoto ho ye dan ye ho abasese a Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia be si ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de pa ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Yes, I am a kwaba bio abusanfo hanomo Sompa TV so na ugidie ni san dwumade na waso eguso ne wani eguso a wo hwei ye ne awuranom ene nyame adifo bi na ahyiamu Major Prophetess Cecilia Bampo Ujafa so prayer ministry o hanoma wachre ni gidie osofo John Ajay dodona friend fear not overcomers gospel family emuna owo asorpani Ajay Samson and so Assemblies of God asafumena asafumame Abigail ose boahe Christ Deliverance Ministry asafumu na owo asompani ma menhye we ya second round ya say emfiri hona me misa say yema yimu kra no ye de oman Ghana eye mfanto ho a so wunya asem na ukokọto a ye bisa say udi for ana udi bem se okasa udi for a judge de say enye mi gina wa wanum asem a wo so udi for no so na mabua wo for enti se me ye bone na me ko Awurade anim say Awurade ma ye bone ewo ade we ho Awurade nhwe enokora ho no mfa ntwema so ma me ho asotwe ana o em na wasi se wa ye bone na wakọ Awurade anim se wakọ se bone fache ya mehwe so se wa be kanu nti o hwe so kura de ahwe so o da bi enta Yesu Kristo bai nia o menta din kan se unya ahunu na ade bone fache bawo ese bia wo ye bone a woto na nyame se me ma acho ba bi aso bi benya adwensa kyera na wone bone wa pa mu aka se Awurade fam bone kyem no na wanya nkwaje mo say Romans chapter 10 verse 10 and 9 ho o ka se bi wo Romans 10 9 and 10 ho ya verse ka bi man okay Roman for woman no okay aha
all right kase yesu ne urade na oda kuma na gidi se onyame anya na frɛ awufo ma obajo ofta so ko bi tem mo e was na akoma ma ye di ko tinini mu na amoma ye di pam ka ko enkwagye nti wo ko fa so be confess no nyame nya ni pere se nipa be ye boni atena boni mu da bi nyame pe ne pere se wo be ye boni na ahunu be pa na be pa na ase ana yenwu se na yakeka nsem se obi a wo boni wudi boni na asotwe ye ho na ndua no nya haw bi na nyame gye wa haw no etumi kun etumi sewo se ye ka but yare bi ho na wo fara boni mu na wo nya adwensa kyera na nyame boni nche wa otumi na ne nkura ho adifo so e ma wo nya yaresa ye ni nyina na ero ko wo mu je wo adifo ne prophetess ni omo ho no aduma mo ye no ye meti mfa so e search wo na wo je wo a wo so betimi nyina saa tie no so e di adanse atwe afoforo a wo sa pro say me wura fo ni mari ye to me ba me fa Kristo ne ma ye free nyame agime eti ma afoforo ko nya adwensa kyera e ba wura nchen de ade nyame pene se obi nunu ho o ne bo anim what the chow totally and ye ni enta Jesus Kristo ba ye no nti se wo no pa mu nkwaji asem no yenye sikatua anase yenye da bi eye ano a wo be pa mu aka che Awurade na wo ya akoma no e be Gyedie no wo nyankwa ni nyame pese ye parenche biribia won be bo ye ni wo nya na fe wa kan bo ye ni wo nya na fe se be tena bo ni da bi nti nyame obi a no be nu ho bia no nti wonim assignment nyame de ma ye wo ze nyina ye asofo ye ho Ezekiel chapter 3 verse 17 wo can me family we Ezekiel D4 Ezekiel woman 17 going yen hwa sembo right Odifo Ezekiel woman no eti saying 3:17 eti miensan chichemu edu enso eno ho na watro say onipa ba mede wo masi Israel fie wenfo entitie manu nsem na bo won kokoma me se me se abonefo se wo na obewuo na wa mo no kokko na wankasa ankyere no antwe obonefo no amfiri ne kwan mone so na wanya nkwa ene ono obonefo no bewu na mumuyemu de nanso ni moja de mebisa no onsam kwaso kakarama na se obo obonefo no kokko na wansane amfiri ne bone no mu ne na kwan mone no so a obewu na mumuyemu na odie waje okra nanso se otere ni sane free ne tene ne mu na oye abusude a medesuntudua beto nanim na wawu se wa mono kokwa obewu ne bone no mu na won kai na de tene ne a oye ye no na ne moja de onsam na mebisa defense of plenty right nti dem kan say yen nyina ye ho asahwefo say wo ye kristoni na aduma yesu kristo ma yen wo kono Matthew 22 no yen kotwe akra ma Awurade e de akra na ba wie no ye san watch wo mo say obi we bone a e ba twesi kwampana so entira asafo wo na say obi di bone a e wo discipline ya twia so na ya so hwe adwuma nso bebiri ye jeguo e ma ne bone e di ehin e wasafo mu no obi wasafo mo na ma mekan yetimi frew e wo discipline committee atwo ade wo ade oyi wo nyame asem ko se wanka na ni pani wo ni ma nyame se wo bisa ne moja efiri nti yen nyame hwe yen se wona woni ahye yen sa idu afifo wo exactly na idu afi yonfo ti yen nyina ya yonfo se ye bo ye nuanu ma wonam kwamone so kokose ne awo ye no yakopon so ye den ompagya wanja ya na emfa me ho me bia ye ne de enku be wo so bisa kwasi bi so fam kwasi bi se wo betuma ye bone a wode ne kra kwa ye ni padua bone bi kwa ye ni wa kra na nchi ni padua da nchi ni baako na shem ne de ko na kra no ne akokara no ye hunu ya fie ni hu e inside bani padua na de ye hu ni padua ko ye bone bani padua so no e hu hia Awurade se kra na e wo ye mu ndi ma mo konti o betuma se ni padua no ba kra no e hia Awurade osa na tie ndi yesi bua omo nan kwamone so asafo ma obi ye biribi kwa amofa so nante abrabo ye bona YouTube abai life ahodo ne bone ye nemu no ese itmi yes speech ye kasa kire no etu wonfo omo esa enso so dabi wa ye bone bi o
na so wo hu ya wan kenti sa bɔne no tusu so be den Ba so pani me da se bebre major prophetess me misa say nyame de bɔne kyɛde a yefiri ye mofra se a na o mabɔ hu dawura heaven ne bonsam jam na o maka kyerɛ ya bedu sabre se nyame de bɔne kyɛde a na bonsam jam no ɛho fa so ne de na ɛwɔ hɔ ma hwan mu. Amen me da se bonsam jema asama yoka se nyame de bone chena bisa se bonsam jem ehu hia bonsam jem wo pa bonsam jem wo ho ebreninti na enkambe kan ya disem o se na ohunu obofo bi a okura ewia eja ewo soro na ohwie gu ahunu na ohwie eja no egu ahunu mo no asisia ene wo haw ebi so kura ntutu mme na ntutu mme no ono ne se ate se jata ne dua ne katabo ene niema ewo no ho no wa ma ne kwan se onwe abammo no onwe bibia ne mum onwe nipa abosome makomako den enum emoa ne ye adwuma ewi binom ebi so ne sabo no kora wo ho enti bonsam jemu no wo ho ehu hia se bonsam jemu nso ye den ewo ho efri se bonsam sori ye ku wo soro na nyame pam no obeso asase so no enye ono nko na ye kase ye ku a nye ni baba ko na ye ku no one ne doma eka no ho enti na Rabbi kan sembi o se na awurade asem ema yete ase se ye bone a wo na ye bewuo efri Adam pen so enti no kwasem se ye bone a ye wu hu fam no ye wu na awurade adom no mogya no ya na sof ma meka no eno na abegye yen afiri niema bi mu enti e kaye ema ye nu ye ho afiri niema bi mu na ye woni pa bi nso wo ho a di obaya no beye asato frongoma etinai nyimudo nso makasa me no ana meye wo ya ne dai wonse sana dwene da asofo wom adifo wom ye ne ya Gyedie se ya afore emma yankasa nso ye dan ebi nso wo mu bi enti ye woni ma bi a ye hinta enema bi a entimi yemmanim pie ema abonten awurade hunu enti se wo na ye bewo dia na dia wo ye no eye wo kwa so na so panyini kan ya frɛ wo so for me say your committee ye discipline ya frɛ wo dia majai na mom metu kwan sumase na meye no ene dia sane atie bia no obenya wakatua se dia se awurade asem se bone akatua no wo no nyankopon adoma kyede ene da nkwa enti so nyankopon adoma kyede ene da nkwa na se wo pa adoma kyede na wonsa beka se wo pe bone nso akatua no nso a wakwan ya wonam so ne ya wo ye no eno betumi ama bonsam jem no so ayeden atena ho atwen na bonsam jem no de ewo ho pa o jata de sofe no egusu ye tuma fear not me from three baby a prophetess edc CA o say bone akatua no wuo nyankopon adoma kyede ne da nkwa e kire se wo ya de tenene a obenya da nkwa e na ya de bone a obenya owuo Bible no nso se ye kan ye bone kyere a o yo tenene ni ne nokwafo so de beche no bete ye ho afiri ne entene nyina nti na me bisa se sa 2 verses ya me de makan yi no ye kan se ani a Bible no pese o kyere sen amen ni pedwe wo de enko heaven ho o kra no mum na be den ebeko heaven na kwan ba na ebefa so ebeko ene se ni pedwe no foma ebegye no mfonso ye den atum bebe okutu ye no 1 John 1:8-9 waso no kwafo no watini ni se ya kan mfonso kira wo de beche nto de yankan 1 John chapter 2 John woman na etosu mienu no 1 John chapter 2 verse 1 1 John chapter 2 verse 1 or say memankuma metire yenu mabremo na mo anye bone na se obi ye bone a ye wo chiginafo obi eja no nchen ono ne otene ni Yesu Kristo na ono ne yen bone ho mpata na enye de a enye yen de ho nko na mo wiase nyina de ho amen enti Kristo guso a o patatwe wiase ye den efam no ho wo kan 2 Corinthians chapter 5 verse 17 down na nyame no mobro ho guso ye den ye adwuma eno so nkire yen se yen koso ntena bonu mu according to Romans chapter 6 wasa adom ntena bonu mu da bi na heaven so aye ko no
adofo na hwefo nyina de me pese atwa adwin sise ye kone akwaje reward o yeden ewo ho enti bona de me yam mesra onyame de becheme obaji punishment de ni pedua benya ba oka na beden ebe kwa agya ne nchen na Paul ka asem bi eno na da me sua nyame asem koduru won me yemu hie me papa sa ha me kra ye be kokora na no bi sam ho asem no ye koduru kra se ya mo ye bre ya kore de oboko na punishment yeden ewo heaven ho 1 Corinthians chapter 3 verse 5 to 15. 1 Corinthians chapter 3 verse 5 to 15. 1 Corinthians chapter 3 verse 5 to 15. Or say, na Apollo ne hwan. Na Paul ne hwan. Oye asomfo onam wonso monam wonso Gyedie. Na omu bia wo dia Awurade de ama no. Nti ye nsorma agidifo. Na obi akona asoro no onyankopon wo dwumadi esurunkwa wo den wo de ahye obi ansa. Right. Na said ye nyamede dwumadi ahye obi ansa no saa so kunta na ye den ye kobu wo betoa so nti ka Matthew 25:31 na wo se na Kristo bebe na ne maye toso mienu obete na hen wakase no so ana bofo ka no ho na waboabo amama nyina wo nanim ehwo na atambo mfiti ase na wapani pa mienu te se gwanhofo papa mponchene den enwantin mu na waka kire wo se mo masene nye den enko na waka kire se mo mfiri mi so nye den enko nti have wo na hells bonsam gem se ye den ewo ho na abrabona ye bebo ewo Kristo sun mu no ena de kire se de ekọ bonsam gem anase ye den de ekọ heaven but now no yem pese obi abekọ bonsam gem tie metwe ahwefo na atiefo nyina adwen asiso se yenyire ho ne yensum nyame na nyeden yensum ni ye do se first do ne kan se ye wo patafo wo agya nche opata ewo yen bone ho eno so nche se yenko se nyeden enye bone na se ye de san sunni ban no tena Kristo sun mu a heaven de ye beko na asotwe ye den ewo ho because topic ye treat ye se nyame de bone che na wo de che a wo twe aso yes nto de kenka to aso mediai Apollo gugusu na Apollo gususu na onyankopon na oma no nyine na nyankopon na oma no ye den enyine ye enti enye de oduaye na enye de ogugusu nsuo na oye bribi na mom onyankopon a oma no nyine ye no na dia oduaye ne dia ogugusu nsuo ye ba na omu bia benya na katua sadia ono anadwuma te na ye nyankopon adwuma ye fo mu ye nyankopon afuo nyankopon dan nyankopon adom a ode adom me no so na menam metofa pemse odansifo nyansafo na obi to so na obi a otoso no enhwe sadia otoso efa mpacho gina kakra na minchira simbi mu nti ahwafo na tiefo etie me akristofo a abocheku a ye hwe sa program we no yentwe adwini susu ne yehunu se dwuma na nyankopon de ahye yensanse ankorankora wa asore mu no yenyere ye ho na enyedan yenye ni ye me pato what you say to say nyankopon adwuma ye boafo onyamiafo nyankopon ye den asoro dan na se de onyankopon do na osomafo po na wo ye den o ka kire anase o to ne fapem se odansefo den nyansafo to aso na fapem foforo de obi ntumento nka de Kristo ato no ko ene Yesu Kristo no ho na nso se obi de sika kokko ehwo na abrabo no ko nti abohene nnua esere abrodua to fapemi so a obia adwuma bedadi na eda no beyi no adi efrise ojamu na ebedadi na sadia obia adwuma te no beso ya den ahweko na se obia adwuma wato asi ho so no jina obinya akatua hallelujah amen enti obi adwuma na oye obi abrabo obo no Kristo sun mu no se eboa manyankopon hini ni jina wo so beden obenya akatua ko se obi adwuma hia so obi so adwuma hia obehwere ade ono ade sa nipa no de obeje no ewade beje no nkwa nanso etese dia enam unam te heaven de obeden obeko ba usuba na wonni ye no wabrabo bi akatua na se reward na kwakwaje no wasoro no wonsanka edumre be wasonfo po se ewade mirika na matu okon na mako menam hia hwibio de me hia firi wonche ye den enkunuma botiri so hono Paul o kan sa asem we no nyame se me de mama is Jerusalem me mfama was meko na me wu a me wu ma awurade ampa so ko wantima nko nyame dwuma ho for the rest of no nko aka nyina ye de no to afias ko se ye den yekum no do de nyame agene de nanso so nna na nka se wodi no wanye den wani anwie enti wose de na dwuma begina no
obenya katua e wo soro ho na de na dwuma ba hye no obahweda de saa nipa no obagye ne nkwana so ete se de wo yeden onam gyem hallelujah amen yebeda se fear not na membra eye asafo maame eye Abigail ho na onsi ono so ne gidie pie ewo Bible no mo maye hunu se efi na ekoi meye bone na menu me ho a Awurade de beche me na mom se ma nu me ho de a ene Awurade ebetwe maso asafo maame maminti o wo hwe emfanto ho na okeka ye wo chiginafo obegina ye chi ene se obi beka se eno kora mpo ehye ye kutupa se ene menkoye bone o na me ya na mdimirika aba na makọ chiginafo no honom na makọ akosere amen amen ene de kutubo na eba no because mashada papa to hoi na mabone nse chi pa papa aden na masen abobio boko de e wa bisame na masen abobiem eni da ho ba mu enti ese o hwe no hu ye ni e beba no se won so antene ne nsa mmome a obesumia mmea teato enti eni da ho ba bibi mu a you have made up your mind of not to be repent so we see wa dream pise my debi am de akro ni nam de mirika na ma me pa cha wo mfa mbani ncheme na was me de achoko tina the same problem na was find aba the same problem na ye wani da ho aye su ne ban anyin wo mu enti wonye wa adwene wonya nuhu adwene no kana wo kan wa no keke enu nti na o se o manyi di wona no fafa na yimaye na wona koma de dwanye firi me ho meaning say ano na ye de kan kwa yenyan so gidie ni mu se ye de gidie ni ye adwuma enti manu me ho pa se ade na me ye no mo fa me bone ncheme nipa no ni no sa enti mama e sha ase no ka se bi se wo se ma ye bone de afachem ono aye obone o but ono de hu se wa ye obone wo se wo se wa ye mbone de a se wo se ma ye de a but ono ankasa mu de hu nu se wa ye bone ntie se opa ho chew enti se ne hu se wa ye bone no o hia bone fache na ne o ye bone no ne hu na wo hu se mafom no onu na esese ye de na mfom so oche no enu nti na Bible kan say ne adware no ehia dwade biem so ogidi sa wo hu afidi a ne ohia so dwade biem na mo hu se mafom de a esese wo ko nkotodwa animu na wo sere bone fafire na o de chew na enti sa de a ye kan menesi su dwa say se wanya repentance of mind adwenem foforo ye na wansa kyera awo wo boni a wutimu na wutenamu na wuguso a na ubisa mama ne papa sem bi say hell, heaven and hell, it is there real and it is there for those who have not made their mind to repent. Na Bible so ma yeti asese etwa se ebinum de o yo yeraba ni obeye ni bia o pa fa Bible no sa no obeyera ebi yo yeraba wo ye ne den onya nkwagye ebi ti asafoni mu ebi wo montene so enti wo ye ne den ni aka so obeyera no de obeyera na mom esese ni onyera na wo so o pe nkwagye ne de ofuma enam ho nkronkron wo de ma ye no so enti no wo hunu se maye bone na wo sachara na wo dwane to amogya no na se wanwa na nto amogya no na wo kusu atena bone ni mu a edo be kwa akubie ojamma ni hunumunu na ne otena bone mu ema bone dondon no ne obewu hunam famu awu honhom fam okra ni bewu na honam no so bekwa amanie mu yenwe se honam fam kora no se obi a odi bone bebre yenhwe obi a oye kromfo eya yenhwe se ne omuwu kora titiye fa omuwu nyefe okọ rodua na yesi ekobo onituo okọ ya na yekutwa niti okoto amena bi mu ye omudwagu won so na okoto amena mu na owuye ni nyina ye kwan a enam se honam fam no wonya adwene se wu sachera enti honam ne bebre na kra no so asen akobere enti esese ye hu se monsen gemne wo ho ena nyame nchen ne so wo ho na esese ye pere se agidifo na ye konyame nchen enti wo ye bone a Erade or the chow ana or trianson or the becho na watchon waso
awurade de bɔne no bɛkyɛw na watwe waso mera ase bebre abusuafo aha na ye de dwumade no esi na ye be ma okwan ma waba mu sesi a mekanisa na ye da aboafo ase 21st clinic eye adwumako ba ko okita ye mu den wo ma sem nyina ne se tumnika na bra na fa yade ne nyina bra ene onipa ni adaje ende ma yade enka wonto fom okọ 21st clinic a ye be sa yade ye sa yade bia wo eye asetena emu enti no bɔwɔde na fa yade no kɔ ɛma yade mɛma yade mpanini mɔfra yade nyina yɛsa ɛwɔ 21st clinic afei yade baako pa yagye din ɛwɔ mu ɛyɛ sciatica na mepacho sciatica no efiri usisi echi ehoma ɛwɔ hɔ sɛ ɛho techema ɛbɛma usisi na yɛ woya ɛbɛfa usirem afa na kokom dia kosi onatabono na esi form no ɛno ɛna yɛfrɛ ne sciatica ebi die tumi dan ne ho enti bɔmɔden anabra na yɛnsa yade no ɛmao afei yɛwɔ nkrabata bɛyɛ dunum Ghana ha nyinaa nkranza Children's Park nkyɛn hɔ yɛne yɛ Presby Bank edi animhwɛ techiman agenkwa FM for dan dada no mu sanso ɛna yɛbɛn agenkwa FM dan dada no sunwane yɛne teaching hospital edi animhwɛ Brekum yɛbɛn Chris FM ɛwɔ Mango ase Kumase Esha overseas yɛbɛn Alpha Radio Oko Obuase a Cancer Quarters Accra ɛna Western Region Takwa ɛne ne mpɔtamu yɛwɔ hɔ nyinaa ubetumi afrɛ 0540 311311 na yɛde wokɔ ɛyɛ 21st clinic bia ɛbɛn wɔ wakɔ akɔgye wayaresa ɛwɔ hɔ afei Curtis Marketing Agency wɔn na de ɛyɛ anomdeɛ mizo ɛna 5G abadwa so mizo no ne de ne yɛ mienu dia ɛte sɛ amango ɛna dia amango abrobe kwadu anka yɛde afra a yɛka ne sɛ mixed fruit no okɔ hɔ a ubenya bi sanso ɛna 5G no ɛyɛ energy drink grape guarana ginseng green tea ɛna grapefruit okɔ Sompa FM bia onsa ɛbɛka bi afei enkranza sunwane ena kumase onsa eka bi wɔ hɔ Fred Dr. Silas ene adofo no nyina ɛwɔ Curtis Marketing Agency 0246 270221 onsa ɛbɛka ɛyɛ 5G ene ɛyɛ mizono ebi afei ugidie ne sentuma no kwasiada we ni kwasiada bia ɛna ɛbawa kwan mu sɛ opese obedwumadie no so ebia frɛ producer 0244 361008 0244 361008 na afei de wanya kwan aba abeka eye dwumadie no ɛho bebacho ba bia yaduru ye bia ahoma na mawo na waba dwumadie no so 0598 994994 0598 994994 na afi waba dwumadie no so waba abekyerɛ onso wadwen woyɛ bɔne a onyame de kyɛw ana ɔtwe waso 0598 994 994 0598 994 994 ugidie ni sɛn ɛwɔ dwumadie ɛso na afi udimirika waba ɛwɔ programme ɛso ebra ye okay. Hello, good evening. Good evening. Me ba cho udini ba bia okasafi. Ni pa fa Friday service na ka fa fa kijase. Yeda se, ma yinti wanwumre. Eh, nyame sra. Ma sra ba na ngwa na mbitu. Na mama me hu ya ha me hu kete. Oh, nyame sra mo ai. Na nya mo kete ma na fa mbia mu ntimi emfa bi mra yen. Tanya mo bi mra yen ne yo. Bia na watie yen. I'll show you. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Udeni baby akasafi. If I say a service that it's got a breast surgery. Yeda se, ma yinti wanwumre ugidie ni saying. If I show me GT said, could you be the person in the doctor? If you were your body, that would do.
Thou can ya upon the chow. Thou can the hope with that. I will do what in a canal or kind. Or the chow and I pass it over with that. Or the chow. Yeah, I say. Yeah, poor be you are no. Good evening. Hello, good evening. Good evening. Papa Chawudi, ni baby au kasafi. Papa Chawudi, seven watching me kasafi kono gwesi. Me da say. My intio. Opani me pacho. And some are walking and some of you must see. Intia make a fan of film, but it's really power na beka kramang. Nami ko babu nkaka. Usha John chapter 1 now, verse 21. Osi obade so ye kwa for what you say the cable channel the betchen. Right. Obati you to na ho. Ye fe no nto. So John chapter 3 verse 9 so you obade ya wo no so ye ban. If you say na batini, on to me so ye ban if so obade na wo no. Me pa say o John chapter 5 verse 16. Bible no say so bi ye boni a enku wo ma omra ne fere. Na so bi ye boni a eku wo ma wo me fere. Let mama quotation the Hebrews 10 verse 20 say you know papa no you na che wa pa o ye boni a na boni no for boni o me ya kan ya ti ko an ni o je bia e be sha do ye fo no enti papa enkyerɛkyerɛ de e de papa but the situation you be able to right enti me sraw fere entenisi ko no o mun chiri temian ti se kache free ani boni because according to Numbers chapter 15 verse 27 say boni a ewodi faso ma o dan anyenku emro no ma anyem pata ewodi faso na so crab wa padye ne de boni a tani family sina bo enti ensema ya omo kano nse den guru be omo kamana kotie enti wo so ugidie ene sen me pato mi gidie ne se yo won funso e wo boni na mi nkyere mu nkyere John chapter 1 no verse 8 no ebra o mo esu no na quotation e come out ebra o be esu no John chapter 3 verse 9 so obi unyanko pa wo ne boni fi na batiri mu o wi afi di boni bebre e no be di esu bo o be di ya o ko tene ya de because according to Acts chapter 17 verse 30 o ke kanina na mu media o ba de bu na ni gumra ko do nsu do ni na so na fe die o so ye won fun so o eni fa so boni a wan se da nye o ti sere ba wo ti akafu na die su ba wie na ta ro bi ku to ta ro bi re ho a o bi e ko sra o ba de be chawo na san ka he bi do bi abe ko yeah na se bebre good evening hello good evening udeni baby akasafi hello good evening hello udeni baby akasafi hello good evening udeni baby akasafi I dey say wa hene mamajo yeah da say tamashidi ya mo nyina mo right na owu abi krese boni a eko wuo mu ne boni enko wuo mu eno kwa se boni a eko wuo mu no ne boni a untumi nyai bo fa yi sisa bi kan se bo fa ye boni ye wanye ni na wo de dabia wo se wo ye kron fu akron no ana bobo untumi ka tirada yakobon fan chew se ye boni a wo di ko wuo mu se se wo di mu asa woni ndakrupe wako boklo no na bia butu ya wako time ne se ne kan kan enti boni a eko wuo mu no de wan se ya o de ko wuo mu enti ya me de boni che boni a wa fa mu kanu o ti e to mu kan e boni nya me ye no kofo to de be to mu ka na se u jaya Paul ye boni na Paul and Paul u jaya o ti no fi boni hu o ye nya me adwuma. Let us see bebre 0598994994. Good evening. Udeni baby akasafi. Yo me kasafi o fi dun kwa. Yeda say my inti wanmre. Yo me da se fa me ada ta me kasafi o fi dun kwa. My inti. Ma ya de pa. Ya isham amen. Mo cheche ni na e pepe mo ni na obi ya de me bo ma ba so papa. Amen. Mo ba nembo ma me ba ku na abo me no nyai because first verse 3 o ka on Timothy sika ye me se wo
Okay, yeah, say no, yeah, now I say na da foforo ebeka na so ho asem 0598994994 na waba eno eso ebi. Good evening. Hello, good evening. Good evening. Udi ne baby akasafi. Show me the Yeah, that's a main to free mampon anumre. I am ready for I am sure what to make them not pushing this to the Trump said this my opinion at the moment. For example, the Madam Lupia, the Lupita, and none of our opinion, the crab by your that Masha as a country right. Yeah, that's it, baby. Good evening. Hello, good evening. Yes, sir, good evening. Good evening, baby. Oh, Casa Free. I'm Bajo Media Fan, Cajofa to my interior. Yadamasene, no topic, more church. Right. In fact, the Basia Namo Bia, I dream Mamma and the Sompa. Now, let me say, okay, kind of First Kings, chapter 21, a brainty. I said, or he may be at Nasia, now your friend, Ahab. Bible say, not Nabot, a year when young coupon in the na lecture edja na wuja de na Nabot na yele dada no na yele Ahab yele dada Nabot ma ukunu because of say one faneja ewudie amanenti Onyankopon suma odifo Elijah moku yi ne nten Bible say o trace an sunsan adie unu ne ho na Onyankopon ka jenje bone na waye no ode ache no na emom no right na sefo and ode bone ne baba right it means oni paye bone a na so ni panu ne ho a Onyankopon de che no na emom no na sefo no enya so aketua and we did Lamentation 5 for him. But he had done my bonny with me. Yen, I assume a bonny swimming with you. If you now coupon when you pay a bonia or the channel, name Momono or the bonny no not so train at the money panel, not for Yanko Point Shram. Amen. Good evening. Hello, good evening. Hello. Good evening. Udini baby Kasafi. Good evening. Coach. Yeah, that's my interview. With the program in a better cafe. Oh, also my interview wadrin tray. Maniaji Hoba. We see Asafumami, Fedusi, and Mani, Edify, and I'm not lady and Hokaka. I said, Johnny Washamino. You Hebrews 10:26 now. Or say, one hour walking no cleaner. Now, we'll see the cleaner. I can't top one in one after 1 idea. Anyone. I better day so no coupon and not use no, it's me who the books are done on the day, or Mamba and Haji. Or say, the afternoon at Timua, a year who are quantity. And one of the center, a move one at a cleaner, Minya and Chacheta Clow. Because I want to play the as of the tea program, the tea, and I want to play to say. Only if you say, that's what I say. Give it to me out of 1 area of a young one as issue. Although quotations in I more actually and be say, give it to me out in a crown and what day. But what Hebrews 10:26 now. And those for a BBB, they kept a move a cranking and a yeah, that's good evening. Hello, good evening. Yeah, good evening. Udini baby Kasafi. Yeah, that's my interview when you Gyedie ni saying. Yemfa obi e boni a Onyankopon ye humobro say eye boni a eye ni da ho. I won't encourage people to commit acts of sin. Men can say and go for be adida enye ne momo no ye hu say Onyankopon na ye dom na ye som no
He is love or your thought. And see, your book will be fra. St. John chapter 3. A canona. Obey a bufra. And see, Peter, if you have to say, I'm a friend Kuma. Montreal share. When I'm cooking at Pemba, to say, and of so. Menuna Bemma. Here, I'm afraid it's a process. You're very, you're best here, you great from. The man you're the better for Mama. Afra said the Encoco, Encoco Janai, and I bore, and my Gyedie, to say you begin not your craft at all. And not to say a better or one. Don't say your work, the best thing in the Pama. Sarah Snake, the Indian Cupoma, you move be Susa. A bit to use sanity, you may have Anthony. Now, so in the process of growing, that's the thing that we expect. Intimacy, therefore, intimacy and scripted the brain, not scripted, but you know, you were dispensation, two dispensations. You were the two dispensations that knew the in the only dispensation we are in this current dispensation, he agreed to put next week. And the Jew for our help here. What is your look at unfortunately a giant double no kombucha, much more the blood of Jesus. I don't like Christ to try to tweak Christ. Yeah, say good evening. Hello, good evening. Bebacha udini baby akasafi. Bebacha favorite championship, but that's free take it to be ako. Yeah, say my inti wanyumre. Bebacha, no sporting bisaga can say. Everything that my barco can be before when I'm piano and piano team. Now, the men charge a can say, or when I'm piano, of course, you never go party. To be said, if I don't have piano, say you. Not say, and of course, say you may be outside as you woman and sound Baba Bank. Nothing when I'm also never for the other, never get Canada. So, I think we'll be the piano couldn't go on chain. Now, when I'm also so, course, say you more. I mean, when I'm not so, and then not yet. In general, the end of the good attire, and the home. All right. Yeah, that's it, baby. 0598994994. Oh, by the Median Snow Babette, so why Gyedie and Enumere. Good evening. Hello, good evening. 0598994994. Good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Udene baby Okasafi. Yeah, say my intio, Enumere Gyedie is saying. You. The Betty is pleased to be here. The so far, the camera cost of them. Or my mate has say, in Welsh, if there's a fair or Kobovish. Now, I'm son of a woman, or my or chichi, whom I met as their family would be as we are abroad. In the years, you know, not make the body. And when she, Abraham already is pleased again, and the third, the Bobish. Or Gyedie woman I met just there and found a make of us. Abra or news or catch everything. Yes, here be named Christ or name Yam, yes, yes, any baby other than. In Chapter, my baby is with you, make sure you know my body. And I make us a party. There's of my Gyedie would also say, yeah, say. What is your baby? I'm making a way upon here. When I met one at a bench for them, as so clear or home was the four. It's always that just you know that with you. Okay. Yeah, that's it, baby. Yeah, and also there 0598994994. Good evening. Evening. Good evening, baby Akasafi. I jump on my campus. I'm saying, what the fuck do you see? Moses. Oh, there. Baby Moses me, I be coin. I'm on cool. Or be when you and talk of you. And we have got the piano. What is crazy? I know. I bought for Yamia bought for me. Bon, some apple for Kujano. And so on
Yakupon Bob, Yami Bob, one is Randy Moses, Moses Young. Anybody fighted your war, or pray down, oh, yeah, Yakupon Fair, and that's one move. After one count one in what day. Keep one fight your ma, Nipa. Then I use one move. I'm funny with Yami Sakamai. Yo, yeah, that's a very good evening. Hello, good evening. Would anybody be Kasafi? Yeah, that is young Kasafi. I cannot come up. Yeah, that's it. My intio. To program in the minute of Kupon Shiramo. And imagine Shiramo. Okay. And yeah, let's go to the other. And it's such a year. So you could be a bonnet. I did check now. Pusher, baby, and the top of Copa, in the best one. When you couple added to some sort of never Aquano, you could put you easily. Then we'll start a kind of right. Amen. Amen. Yeah, that's it. Good evening. Hello, good evening. Good evening. Udini Baby Akasafi. About your friend Richard. Mine too. Yeah, that's it. Mine too. Let's mark it because I can't be here. I'm saying, Gyedie wants some more time. I thought that the mechanic say, who's a brother to you? For me, I can go in the answer. If you did say, Yame, after more time, or a table back a penny pin. That's what I make out there. The investor mechanic, the father said, the who are telling you. It's not all can be said. We get on one side, say a cat at the side, and what won't be a Mr. Count. Elders of my material, we are born about the okay, yeah, I say, Yangina and Sama, yeah, can and as good evening. Good evening. Good evening, Baby Akasafi. Let me, I'm on Kazafi of May I say, my too. My children, I'm a Catholic, Mamma Diara. If I don't mean to yes, we are used to me, and you find that one would be a car. I may find that you know, dear, my son, I'm not ready to all part of one collection. And I'm not saying I need some more bag and then I'll say that. I'm not say. Yeah, that's it. Okay. Yeah, that's it. Good evening. Udini Baby Akasafi. What you're saying, I'm Kasafi Doctor. Yeah, that's a main to you, ma. But you, Martin Second, maybe I said, no one. When it is in the this is your cocoon. But you not see what was red on such a in the animal form the joy. Okay. Yeah, that's it, baby. Oh, Pakumubia. You have made a better one now. Good evening. Hello, good evening. Would anybody be a Kasafi? Yeah, that's it, Udin. Oh, yes, I'm one year, my family. Right. First John 1 is a reckon, Oko, as your Hokaka. For see, if I can say, the Neboniana, Manasam Gran, your truffle. The Unyanko Pony is any Pavan from so. The but such a all right. By the meeting, say, Bonnie, we are now straight about the show. Now, some in person, and they were by a name of or their chemi. Or China must or Sanja Temboni Queen and Miguel Swami. Now say, Miss Uncle, you be now I can't say what enemy were. And no, now, and no one such a way. Right. And to one such a day, now, the Ubu and Nigusu. Now, Opaswa, a bonny and Abra, that be went in answer one such a and no few are Ufima. And no, now, a good evening. All right. Yeah, that's a good evening. Good evening, sir. Would anybody be a Kasafi? The Pacho, the Kaifri, Apancho. Yeah, that's it. My into and me. The Pacho, Namia Semi Anna. Now, Namia Semi, as they say, I'm not 24 to buy a but never not boy for buy a back. The Bible says, we
we are from here, when you want to talk for you couldn't put an effort. You have to call for her or Trabucano or the church. Because or the mother actually am working. Right. Yeah, that's it. Good evening. 0598 994 994 0598. Good evening. Good evening. Good evening, baby Akasafi. So you did the market. You did the market. Market, my inti when you read. So 1 year more canon. It's a bonny. Our hood will be paying you. Hello, men TV no tie your mobile phone also. Good evening. Good evening. Good evening, baby Akasafi. Pacho, a friend Francis, the Kasafi Baby. Yeah, that's my inti. Me Pacho, and you may already see them upon the Modia Bray. Right. Now, also, can First John chapter 5 no. First John chapter 1 verse 5 now. I just asked what it was sitting and the Bonica. Oh, I want to Kasa verse 8 no say. A Kasa ni Bonia. Not yet that. Not quite easy. A kind of bonnet there. But you're no coffee to me, say, or this a bonnet is free. Now I tell you what free the entry now. What do we cannot catch a media shower? I just want to get a show. One now will come in. So that's what the fewer over down, a can over down in the switch. So what I did. To be fair, no, I say, over Christian wine, you can't wear Bonnie. If or no, over much in work, I say, over Christian 1 year bonnet. And you're no credit. It's you know, I say, a high wash it now. Yes, it's a mini, we are saying high. Many we are saying idea, what behind him? And not behind more about what I say, so what I say, we need one, and I would that down. Ah, and Christo need over Christo, when you mean I say, we need one. Nemo, we have banana, so I am from so did you say your wire and yes. Now, when I was still ready. Now, I was of the show. Amen. Amen. Ma yamfa di twatro na yamfa Fred Medini say good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Good evening, baby Akasafi. Reverend Ose Richmond, Nkanza. Reverend, my inti when you ring. Yo, nyami shira Sompa for ni mujumedie. Na ni edi kan no, Ewurade Nyankopon ode bone che. Na ni etosim yinu ubisa se ade na nyame asiesie uja ede amanema. Iwom ni se onyame wansiesie ja amanema osiesie de ma obonsam. According to Revelation chapter 20, Revelation chapter 20 verse 14, was in our two women a summer to Ujataki anymore. Uwoni asamari or Bonnier Pon or Bonsan agent. Ejoka in Romans says the same sure. You will 2 masters. So you will be not there, Setia Radia, Ubenian Pagiama. But what you said here now, Bonedia, now we must have a Bonsan. The associate will must have been and looking at also there, Ubenia. It's Bonsan Gemuno, a new home with the fathers and the according to Genesis chapter 1, the verse 26, with Yami boy and said Shibas in the vessel, in Yamidoye, all my young go with them, but we see a judge Marbon Sam, but we few obey us or the Arano and all the call on somewhere day, and Yami Shirabo. Yami in Shrawon so and Ray, Yado afraid to Medino, ABC ha, na Yada, Yashefwa, more frame na ase, more Moshe Mutio radio, a hot one or so, Yadamase, Papa. Major prophetess, what's my edi a na yen sorry. You, the American Yan say, Yami Sham. Yame and Yamokasia, no mere quine. As some way Chatoyan say, and then we did any say, the air canyon say, and I tear for near her phone in our rain. The American say, your best. Ebesre say nyame asama me ate ase say ammo obonefo kokwa me na mfiri ne bone ho a owu obegye ne moja na obisa ne moja no afiri enchen enti de America nyina ne say mesre say asem ya watie yi bomadia na de eye wo de say
woyi firi mu no wobeyi firi mu kama na asha asafo awurade din animuonyam right yɛbɛkɔ so nso atoa so de dwuma no ɛnyɛ ne nko ɛne yɛde bɛsia meda se yo na obi bisa sɛ wobɛda hunu sɛ nyame de wo bɔne akyɛw fear not wobɛbam na ansa na no me ka wo sɛ woyɛ ɔsɔfoɔ woyɛ diifoɔ woyɛ malam woyɛ sunsum nipa wonim bible mu nkyerɛkyerɛ na wopɛ sɛ wobɛdwumadie so bi a frɛ producer no na ɔnkyerɛw da wobɛtumi aba so bi 0244 36 1008 0244 36 1008 na afei ofrɛ na ɔbɛkyerɛw da obeba dwumadie so ebi fear not ma mintie wasmedi awieye obi bisa asa obeye den na wahunu se nyame de obone a chewo no nso na mo address ama nipa no medase ne akonya atwatwa wo de ama me obi frɛ last so frɛ na metie pa okay Luke chapter 23 verse 34 yebrentie ntime nkan 7 words of the cross first word the free Christian no more kan say eja facha won na onim de oye dinyankopon de bone che and Hebrews 10:26 mo kan say bo apaye bone no ya kan say de a wo kan Malachi chapter 2 verse 11 e what the Moses ko hye mra say eni kwan so bi wore nani na otwa no ko wore nani Miriam ne Aaron ko kan Numbers chapter 12 nyame twen wa so ne nyina mu no nyame ka kire Moses say wani ba hu kro na wana anya den ensi so wo twen na so ba woje ne kra no enti Kristo nim say ye na ma yebetima afom yebetima bo apaye boapa akoye bi so wa ye nhyeda na ye be ne nyina mu ye ka kire na wo de be den wo de be kire first down to nte wo say me twa abre no mu anya bone na sa mo ya it means onim say anya hwe benya so odenfo a kokobore nyina che obeye den obeye nti wo say me twa abre no mu anya bone na sa mo ya me pataya den edemam nti nyame de bone che na kwan abefa so be mu say nyame de bone a che wo say eye Gyedie kwan so nti say ade a ya twere wo ha na wo de won say apepa mo hu say apepa ba wo Gyedie say Ewurade maka me bone a kyerɛw wo de akyɛ me a nyame wo de yɛden wo de akyɛw me da say asompani ma yempon anwumrei yo ne me kan nyina ne sɛ atiefu ehunu sɛ obi ne wonyɛ bone da Roman chapter 3 verse 23 what if you say ye nyina ye bone wonti bone ye tie yenga sɛ ye atende fu ase ye nyɛ ye wura bone bi bi atwam na ye hunu Kristo na na ye bɛte ye ho ndi obi a woto na nyɛ me hunu Kristo a nyɛ wa dwen sɛ bi a wo de wonti nkwagie ni ho ma obi a won kwagie wankasa wo personal well wo pɛ wo pɛ to wo de pɛ ma Kristo so wo so mu ti nkwagie homo bia me da say azafuma ma yempon wasema edi awieye tem edi awieye no ne ameka kye abusuafo nyina wo Romans 8 ose enne afe afobuo biara ni ho ma wona wo Kristo Yesu mu nti se wa ba Kristo Yesu mu a hunu se wasere bane facha Gyedie se sa ho kronkron a twen ne ho kakra firi wo ho no afei ho kronkron nwumadie be hyase afoforo adadi wo nipadua mu na ohunu ne sa hunu se wo bone no ye de akyɛw efise sa abere na bone no ye mfa nkyɛ ho wokɔ asɔre kora anha utimi ye late utimi de niema bi ye excuses eyi ho ano yi wo ho firi church activities mu firi Kristo adwuma ye mu se kyerɛ se wo twon ho afiri nyame dom no ase na se nyame de kyɛwa ubase foforo fisa honhom ne hyase kenyan ne ho na edwa ye adwuma foforo amen amen abusanfo anwumre hanom na yɛde Gyedie ne san dwumadie no ebesi na yɛnka yɛtie for sɛ nyame yɛ adom a efiri 31st March ekro healing point asan ba wakwan mu biem healing point no efiri 21st clinic ebe hyase no nsiampa mu na yɛwie nonso empa mu kwasi ada anwumre bia na dwoada anwumre no 9 yasan esisu biem de amount ebe live ewotara one media platform no nyina eso enti ebre no so a na wati healing point wapom den ene apom de ho nkyerɛkyerɛ ebe koye de amount anwumre yebeda major prophetess Cecilia Bampo ase Ojafo so prayer ministry Nkranza Krupon kwan so na wo mo honom na ofi ebaaye Osofo John Ajay dodo na friend fear not Overcomers Gospel Family Asafmu Nkranza Asompani Ajay Samson Assemblies of God Asoremu ewo Nkranza ena Asafumame Abigail Oseboahen Christ Deliverance Ministry Nkranza Amangwase ena wo mo free baaye mpanimfo ba nan yi ena me ne won tena ase nwumre yi
yɛbɛda Papa Two Star say ɔno na ɔhwɛ de yɛkɔ TV no so Kumase Sompa TV yɛda mo ase sunyane technical MCR for no mo nso yɛda mo ase papa executive producer Bafo Steven otherwise known as Bojibo ɔno ɛna ɔhyehyɛ dwumadie sɛ w'ani gye ho sɛ wobɛba bɛka dwumadie ho aba bɛkyerɛ wo Gyedie a frɛ producer no 0244 36 1008 mekanisa na anwumre yi mo a munua bɛma ɔwo ahene echampon ɛna metena adwam aha ɛna berema kwan na yɛde Gyedie ne sɛn asi dasɛne yɛbɛsan ba bɛto aso yɛbɛsɔre ne yakɔpɛ baabi ada adondom yɛ na ɔkyena no pa no numpa mu yɛbɛsan hyia ade akyea bi adwumadie so yakraw ɛma odaye Gyedie wanya so muye no bonsamu adinyo Gyedie wanya so muye me pie ni nyamba na de ke bi ken nyama we Sompa pretty oh pretty Sompa FM and TV and market yapa Sompa FM dear Sassiso and many Ajumaya simini aketienti usumu sumyo abunebe mawanyaketi yapa ewa Sassiso Iriasim Mubasum na wansum ye dear Fanyina Masa wansum Bisa usum ye market yapo any dear the Sompa dear and market yapa Sompa dear Sassiso and many dear Sompa FM Sompa TV market yapo Sompa dear and my dear Chimwa fidi ene to Sompa FM and TV Nebema weni jie Ene aketi yapa Nebema weni jio Sabra boi mo dajini Bina chio suna udie unya Nebema weni jie Aketi yapa nso kamu Ema aketi yapa Papa wa fidi ene to Sompa FM and TV Why Hey, on your door into the walking. Salet ye ana. Petro nguma tosumienu. Etiemienu. Yimuba kokopimiensa. 2 Peter 2, 1-3. Na edi fotro fonso or minimum. Said ya church fotro for beba mumununso. 1 now deal say ye fekusem beba beshim. Now a power radia wato one. Now G one Now they was say ya eban tentem aba won hoso. Na chokon say bebrebedi wana trosem no echi. Na wonti nipa beka setia Christosum. Na asofoi nam enibreso de na dansem bepe won hosika. Wenti ene wose utie dwumedia Old Tafo Church of Christ Kumase ahyehe. Na odi church chokon ni mu yie. Se de beye na wo ube no krensem no. Ne asofo na dansem ahodo. Na no krensem ahodo no amama ya dehye. Osempakani Henry ose ousu a wo Old Tafo Church of Christ ne asempakafo ahodo a yebeto yensa afre won a wakodere wo tre krunkrunum beka safa owu achi asetena apam dada apam foforo oje esum yabia Christosum empaibo asubo honhom kronkron entotoso dudu osoro ahemman mu ne bonsam jam na watu hofo afa abrabo kronkron ne tenene